Mampon kontonchi ebo ehia kuma nananom enne nananom bete de enne be ya abakosem dakese pa efiri se da se bre se bonsu a otoso mienu ko ni nsu ma ekire no enne ene Otumfuo achiame amakwan se mampon de hyebranti a wayi no ommesi bibi nkyira santema nyina wura yewura ko bia yirifi anwoma ampase ti kotokohene enti enne manhia ahemfie ahemboboa no ha no se wo hwedom wo minifa ene mi benkum a nananom mamponfo ena ewo ha afei wo hwe manimu tentenso ha so a nananom a efiri Dwansa ena aba afi atwa mu no ena Dwansa konwa dampan enne ne Otumfuo amakwan se Dwansa de hyebranti a wayi no ommesi bibi nche ono kotokohene na ne kuro Dwansa onkohwe soma no enti ye ne omanfo betwetwenkomo afa anigi a omanya abra womu nananom ebesi bibi akere santehene emfie kakra ni ena nana kwame agimati atoa eko ne kransan akwantuo enne Dwansaman ate defri se omo de hyebranti ebesi bibi akere santehene na waso omo nananom tuo mu adi ekuro no anim ye ne ombetwetwenkomo abra womu boabo omo ho no omo de hyebranti akosi bibi akere yewre ye mo wakwa aba yeja ye mamutiri nkwanso yitiri dasi ede na wo ka kire ye enne abra yewura amakwan ama mo de hyebranti ebesi bibi akire no we de ni jenko a afise o maye no kra no niema waye no okuru mu ho no ese efata nti ye ni agi wa boa ye nso ene etanachi pa ede na mo hwehwe se de hyebranti a obeye de aboa kru no oh on the ye wa rishi mu se niema waye ne kane no obeto aso o take care of kunafo almost sponsor nkrofo universities ebinum ye law ebinum ye engineering ebinum afi no mko SS ne ade quite recently krano ohima no host to kunafo na nkwala nso a eni bie wisiafo about 200 entino yenim say next year there enye 200 ebe 1000 yeah ye da se papa na nananom bi bekoso atwetwenkomo nana adama Opemsuo TV suni hwem na ye nkasa kakra ena ni je ben na oman no manya ye ni agipi echese onipa ye hwese nka o bo so manu ama o mana koso ono pepe ni nya no o medi wo he no kra no no ye adwuma wo kuro no so oguso a boye nti ye bompa ye se benya hodi na adwuma si na ni so o mano no akoso aye amaye nana ye da se papa e ma me pani e wo muso afra tuntum so na ni age ama muso wasre sa ede na adane wani gie di adane Dwansaman anigye ne se yanyo hene foforo a kuro ni nyina agi na tum ohina brantia o wa ho brase no wonim die no wodo no wotema no ye kuro ni yi wonya meso afnemu kura no ko he na Dwansa ya damfia eti anadan ewo mu si afra tuntum de enso ene eye ni jeda no okira de amman mra momfa mu ani mehwa de Dwansa ya baji ani ade na mo hwehwe ewe na tasi nananom bitumi de anigye di hyebranti achi obesu awie pe na nananom paw no ade na mo hwehwe se ade na mo hwehwe se mo de hye ne be ya be ma ekuro no atumpon waya wie ya kwan adamu pro na ukwa aka akosi wufie waya community center enema waya de bese kwawe wo be wura kuro no mu kura no wo be wura Dwansa kuro ada bia wasie na bi ni kuro no ya hemfie ya damfia Dwansa ya tede eti enne obasante hene kwa hwe edom ye wo ha nyina Dwansa mancho boy nananom ani ahwefo Dwansaman ena ede anigye ete ye mame akasa anigye so pa kire se
Dwansa for aboabo mo ho a wo mo tai wo mo de hye brante no wachi odehye ni iswaya ni nyina no ye be mo ani ahwe na masonso ate ye ba sesi a na de ho nso ye beto aso ye da mo ase